Oh, bonsam. Yami enshiro, sa ogo wisam. Hallelujah. Amen. Yami ache yankwa. Yasi ayeti anatom. Yes. Yeah, uti yanka Asante before, and the Church of Pentecost. I am not Kaneshie district, Kaneshie area. And I come from one, and that day, you think Yami Asam Brown. Baby Pia or Pia, Yamon Pie. Or so hitting young couple. Jesus. Israel young couple. Jesus. Jacob Buafo. Jesus. Eradi Yatawas. Amen. Yatawas were enquire with your money. Yes. Your property cha a year Accra. A war a year Kaneshie. Opposite a year ATP Banky. You do want to do addition much. Amen. Yama Monsua, Eradi Wabasa. Waba abe kwa wani ya ma ya duwansu edu adisi moje. Erade wana wasuma yen ewa ha. Ya boka ya ase. And that day one kasa ubedi hene ewa di hanum. Di hene wa akumem. Jesus. Yale wabi atiti wabia. Wa Yesu timu ya befuri hano. Na enyare wa ekane. Sa ahuchina bi aka wabiso. Jesus. Sa okabita wabiso. Jesus. Sa huye bi awa wabiso. Jesus. Wabira yetu ya nae asi hai. Erade ya bakwa na uwete hene. Amen. Akra pama ude. Jesus. Ewa Yesu timu ni ya bompae. Amen. Oh, ka amen kasia pa. Amen. Olofua baby pia uwa ka amen kasia pa. Amen. Nami ensha sa ka amen. Hallelujah. Amen. Ada yan chakura. Na yawa asem at the mouth. Asemano ayo nyankopon asem. Hallelujah. Amen. Debia baby pia ya kopiano. No asemo aya na meka. Yawa asem papa wo ho. Ani yawa asem fodi ewo ho. Obi atumi ehwetwa. Asema wo betinti no. Otumi chane niama ekofie. Na ene asemo ya de prawi die. Aya asem papa. Hallelujah. Amen. Sa obama wo kwai. No ma asem no oprawura wo ni padua mu a. Amen. Wo obaya enshira. Amen. And I'm a papa yase. Asem ya de prawi. Bible say ipiti asem na asem no awo ho. Asem no de onyankopon na wo ho. Asem no aye onyankopon. When petit na asem aye bibi biara oye. Onam asem no so no de po onipa. And that dey bra asem no aba no. Oh se obe so asem ni bu a. Wo be ye enshira. Hallelujah. Amen. Asem ya de bra wo ne yakoni din se. Prioritize your soul. Prioritize your soul. Not who I class. Wabra bomo eniama uye nyina. Yes. Enka ubema okra no hu ehia. Hallelujah. Amen. Okra no ehu ehia. Eno ti ana nake yapa. Enipa yawo a lot of plans. Yawo niama bibira ye. Uko obi calendar so a wasese eye on the 7th makoha on the 8th you are ha that's say mako trem mako akogida na ya bankwai we na dey say mako srabe maame wanye eniaba bebre ba bisare wo say ni krano wadi okrano hu ana wadi okrano hu ana enipa to be theologians and to be about the Nipaya Niasa. Yawa Punamono and Yama Niasa and a couple of Yana Onipa. Sada Ebimu, I have scholars maybe I can Yada Yawa Punamono, any Yawa of Krano, any Yawa Hohamon. Hallelujah. Amen. But eventually so I can't. Okrano no homono epo amano ya baako ebisa eno die no mienu ya fa ye ni ehuru nti e wo honam ene e wo okra ana hoho
okra. Hallelujah. Amen. And so a very very baba. Yes. Nyame di atamu ebe bre onipa. Yes. Na aya okra no. Ana anu die enwuta. Ewo baabi a ebekọ. It is a onipa ewu a. Na Bible say owo echi no. O say etase onipa wu no owo echi no. Atamu wo ho de ma onipa. Enja ohunam no ana ye kwa koku na pen. Nemo aye okra enti onipa ni mo no. Ena da ni bisa wo say. So who dream okra na ho. So okra no woni wono ma. Ifa ana obekọ. Okra yi dia eno enwuta. Ade no ete wada. Na efri ni pedie ni mu a. Ifa na okra no ekọ. Eno ti na enda kan ya pa no do bo kokọ se. Se enka obefa Yesu se wo yu ate. Eno okra nkwachefo. Hallelujah. Amen. Yen chakura. Yaba kinkan sam awo ma ko muma no. Tim watwe echichemu abiasa ensia. For abiasa enso. Mark chapter 8 verse 36 to 37. Abura ye kai eye nyame ase. Hallelujah. Ipacho ye kai Mark asamparo. Timothy echichemu abiasa ensia ade ko abiasa enso. Mark chapter 8 verse 36 to 37. Nasa onipa nyawiase nyina. Nasa onipa nyawiase nyina. Na ohwe ne kra. Enfaswa pay na obenya. Orafo ena nyame asam a epo ho ne se. Se onipa nyawiase ekapade nyina. So onipa nyawiase sike nyina. Onipa nyawiase afunya die nyina. Se onipa ahire ne kra. Enfaswa pay pa. Ena obenya. Agotu asua. Ose ana say dey na woni papa ma ti asesa ne kra. Adie benta. Eno oni party pama. Edi asesa ne kra. Na echuro se. Okra yi wa asema ye tin. Okra no ahu anfaso pa. Okra no asomo buyiye pa. Hallelujah. So assembly ekube here pa. Aya na echina nia okansa asema. Enti yampa ne say. Yampa ne say. Se bia. Yabata sorry na president akabibi. Or say na me the lockdown aba every day ana COVID eba ya. Aba pedi kasai. Me the lockdown aba. Aya your population. Almost 33 million plus or so. Obi biara ni ba. Otu ni na isi abonten. Efisa omampani ayede. Akasa. So it carries power. Obi papa so to be kasa. Akosia me ko baby. Na me tawe e de show nsa hwani e maso yie e de mame. Opa obeye opa onye den. Onye. Another papa na aye den akasa. Lawyer to be kasa. Church to be kasa say. And you pay me some money and went here. I was saying that the question if you are independent as someone waka it is a serving papa to me in near wire or cast asem but asem here oh I yes Christ and Kasa oh I on your book from Epa yes I did to me in our man sir on to me oh Bible sir. No me no me any dia adiboni afro.
Na Yesu ade nankwa beye empatade a ade maame no mi. Na Yesu Kristo oye owo nyame tipie. Nanso wammo de wo se odi nyame ebese. Afa akwati bia to ne ho so. Ebra ne ho asefa. Ebeya obepa pa chi no mi enu enko. Yesu pae odafo. Oye ndiama bebre, osanyalwa bebre. Oye nchechire. Dani tana Yesu nchechire. Dani tana okwahia ke. Dani tana enipa do twoti nachi. A oye nchechire. El paswa pepa. Ene nipa ebi. And now nipa a lot of plans. Yes. But when you know me as onipa enti pone a oni ochira sam ho oni okra na otene mu se edwaman ya me papoi nkromo a me poi obi ati a enya me tia na me fa bibia ya me kwa kokum no yi ta chi me kra na okra no banu bani bienu pa ida se obekọ heaven anasa obekọ hell sabaya ya tiashi ya fa Yesu Kristo si ewurade ne yakra kwatefo ne ya bo abrabo papa dia ane okra no abakọ heaven na wo de wa brabo ne ye ne wo pe abrabo ne sane ya wo pe amfa nyankopon ya kana sawantie wo ye ne wo pe wampe baby papa mama okra ya masam ya ne wa abecha mpachiansa sa wo hado na wonim Yesu sa wo hawati wo si de ya kana nsam da Yesu kura ya hwan ebi kura kasa ahantan kasa so ene de ya prose ya ba be kokose sachina wake ene ya ma be tu wosika hallelujah amen ya ma be po hopisia Jesus ya ba hadi Jesus ana ebra wo ya bi piora wo pia sikaye jieti eye e wo say you tumi boy your home mountain you be yet to maintain and somebody I claim does not undermine the importance of money. The Bible puts money answered all things. That's fair. For bit to make it not what Papa Chi or no we are no Kuma. Or the near air Papa Jessica Grove. Now say you Kumasi baby. That will be your mobile money. 10,000 Ghana city. Obi ama okra no fidi pepie. Sika o shenti. O kitua po. Wapon wakuma. Abu na o shantade amayu ani bi sisa. Sese kura ni de omo di bibi aye private bi. I'm telling you. Abrapa. Any tade a ema no e sisa. Sese nufuo ni de omo de abeka enan ne ho. Eye free. Ye katasu pies. Orofo abrabo na wo paro. Wo se ochine bi no. Obeku. Aketia bi ewo efu. Akontabu bi ewo ho eduma. Papa tin se. Obetwi okra no ko. Wo sori a ye wo ye nyina. Wa wo nim se. Ye wo ti na chi no eye obi kunu. Orofo twi wo. Na wo nyame de wa kasa okuru bepra na wo ti obi kure chia wo pasa nyame hira wo ne hira papa e papa epa obi tu tare obi dire ho o tare ho na ma ne kwa tuma pe no no take over abrabo no na wo pa bisa orofo emiribiri bepa tie emiribi Bible say osikane bi ni ohiani bi ohiani ne ya brother Lazarus na osikane no omedi onyane ho odidi akwaba kasa endompa edeku fama eno na ohiani no asise na so na ohiani no na oye ne kra no ho atwuma emiribi osikane ni wuye na ohiani no nso ewuye na Bible na tie ase
Osikanino ɛnam sɛ wɔn abrabɔ yie wɔnyɛ ne kra no ho adwuma yi ɔkɔɔ baabi a ɛfrɛ no hell na ɛtɔ mmiri bi akɔma te no sukɔma te no ɔka kyerɛ Lazarus sɛ sikanino pɛpae pokura anya nanso ɔmu wodeɛ ne galamsey afrafra no asɛe no ɔpɛ bi pɔ aka ne kɛtrɛma so yɛ ɔrɔfoɔ nnipa wɔ baabi kɔ nti twɛn ɔkra no ho akyi Bible sɛ ɛdeɛ bɛn na onipa de bɛma sɛ ɔde esisa ne kra na kyerɛ sɛ ɔkra no ɛsom mpo ɛkyɛ piisa no a wodi akyire enti wosɛe ɔkra ɔnyɛ chicken hwee baabi a ɔkra no ɛkɔ ɛnɛ sɛ wɔ ha na womfra Yesu Kristo sɛ wɔwurade ne ɔkra nkwagyefo a ɔno pɛ na Bible sɛ yɛde tumi nyinaa ama no sɛ wɔtumi agye nkwa ɛna meba bɛka kyerɛ sɛ tumi ɛni pansere mu tumi ɛni maalambi mu tumi ɛni kɔfoɔ mu tumi wɔ ɛdi Jesus hallelujah wowɔ hɔ na wobɛtu Amerika wɔhyehyɛ Jesus wode ɔkra ma no sɛ Awurade 2025 yɛhyɛ aseɛ nhyɛ da nkyerɛ bebree mehwɛ brabɔ a mekɔ a meyɛmmoa me mepɛ sɛ de me kra ɛhyɛ wo nsa Awurade ka me ho tɔ me na neɛ aka nyinaa totomana mu a ne Jesus wɔ ha sɛ ɔbɛkyew baabi fie a wofolo yɛ ebia na wo Facebook ɛwɔ Asa TV a wohwɛ yɛ ɔrɔfo ɛyɛ mpakyeɛ asɛm nti bɔ mmɔden sɛ wobɛhyɛ na wo nnua nso so anya bi mmerɛ yɛduru no ɛyɛ mmerɛ yɛ serious ɛfiri sɛ mmerɛ ni hɔ mfa ma onipa pii yɛkɔda a yɛnyɛ nnipa nyinaa na sɔre firi wɔn kata so nansɛ mekɔ hospital na meduru hɔnom kyɛ sɛ obi a wɔhoɔden paa na wɔte ne moto so ne kaa bɔ no ɛno ano no wansɔre pie nnipa no nim sɛ wɔwɔ ahoɔden ɔno kidney disease biara ha no wotie diabetes ɛha no bibi biara ɛkɔ onim sɛ sɛnea abrabɔ no kɔ no memɛtwa bɛyɛ 50 years plus but one day wɔhyia na Kaneshie wie wokɔhyɛ nnipa a ɛkita konyam wɔwia kɛtɛ so po ɛnna ɔbita konyam ɛde ɛde nsuo ɛsisi wɔn so ɔdɔfo a nnipa wɔ berɛ bi kɔ ahokyerɛ berɛ wɔ hɔ nti Bible sɛ kae wo bɔfoɔ ɛwɔ wo mmerantebere ansa na tapɔne no atu tapɔne no yɛ mmerɛ a wontumi nyɛ hwee ɛmere bi yɛ polyclinic akɔka Nyame asɛm kyerɛ obi na mehwɛ rastani bi pa a ɔda ne kaka so menua rasta no ɔwɔ ahoɔden nanso rasta mpagya ne nsa pɔ ɔtumi mpagya ne nsa no wafa Jesus yɛka mpagyeɛ nsɛm no yɛsɛ ras kagye yɛkyi sɛnea ɛ sɛ ɔntumi nka ɔpo n'ani a nsuo nkupoo na mmerɛ a na nkuru no na ɛmu ayɛ den diama ɛnɛ yɛba ha sɛ wonim Jesus ama ɛnkyɛ na yɛde yɛasɛm aba wieɛ hallelujah ɛsɛn akenkan yɛakenkan nsɛm a ɛtwa to Luka ngoma ni titu yenu Luke chapter 4 verse 15 Luke chapter 12 verse 15 to 20. Now catch that one say. Monsha muye. Na enya onipa ati a wenya na amuro so no emu na enka ewo. Orofo na Yesu ọwọ́ ọ̀nà ọ̀ka bíbí ẹ̀fẹ́ ní parables. Na parables no ayẹ ọ̀kọ́ a Yesu fẹ́ so ẹ̀de kyerẹ́kyerẹ́ ẹ̀yẹ abẹ́bùsẹ́mu àná ọ̀ka de kyerẹ́ ní nkurọ̀foɔ. Na 15 no ọ̀ka sẹ́ na ọ̀ka kyerẹ́ wọn sẹ́ monhwɛ na monhwɛ mo yie pɛpɛɛ ho na ɛnyɛ onipa agye a wanya na aboro so no emu na nkwa wɔ ɛnyɛ sika dodoɔ a wanya aboro so no ɛna nkwa wɔ
Hallelujah. For say it shall be well with us in the land of the living. But say when you prepare Bushwa and Shazia and the Matin in enemy. Now the crack was say and Luna and Kawa or the four. Why you mistake? I'm telling you, why a mistake? Getting in the year, Baba, prayer by other children. Who go with you, Masunano? Factor. When you make a baby, and you say you won't put on qua, also I won't come on qua, and I did be a time I'll pass out come and who I came qua. But what can there be the Jesus as to Asher or Braboni? Yes, that's what I now, if you understand, only party or the four assassin. So a baby now, soon say, or soon the team say, make that thing. If he said, me need me not by MSC. Now, see, you may near. Mebu masan na masi akese na ehona mede me no paye nyina ne me niama mesie na makama kire ne kra se okra wo aniama papi a wodi asie ama infisia pi mami titi no na obu antawo ya 20 no na onyankopɔ ka kyerɛ no sɛ ɔkwasea anatwiri wɔbɛgye wo kra afiri wo nsa na nneɛma a wɔsiesie no bɛyɛ hinadea ɔdɔfoɔ wei ne yɛ asɛm a ɛtwa toɔ bible sɛ mmere bi ɔtefoɔ yɛka ɔtefoɔ a ɛyɛ rich person ọwọ sika bebree ọwọ nneɛma bebree na ɔsan yɛ okuafo nti ɔhwɛ a catalyst ɔhwɛ ha no mu a bankye ɔhwɛ ha mpo afuo ɔhwɛ ha bayera ɔhwɛ ha wanya ne ho bebree ɛna ɔka kyerɛ ne ho sɛ sɛsɛ kura amanya nneɛma bebree bɛyɛ kɛn tie ọkwan a yɛfa so pɛ sika no ɛyɛ ana ɛho hia ɔyɛ atepa a ɔwɔ nyansa a ɛbɛtumi de apɛ sika ɛyɛ ɔkaa sɛ ɔke sɛsɛ mɛbubu ma fan no bi ne matrɛ ne masa pɛ bebree ayɛ sɛn ɛde aka ho ɛno ɛyɛ wɔyɛ ade because through aduane ne kɔ nipa bebree osu bɛnya de ayɛ dɛ ebi bɛnya adwuma yɛ ɛyɛ fa adeɛ baako a wɔyɛ ɛyɛ ne sɛ wampɛ baabi amfa ne kra no anhyɛ wanyɛ ɔkra ne ho akyi onyam no ama ne kra ɔsɛ ɔkra titi na ɔkra wayɛ adeɛ ahwɛ nneɛma wayɛ wampɛ baabi amfa ɔkra no anhyɛ wahunu sɛ nyame na mma tumi a yɛpiti yie nti ɔto ɔkra no ahyɛ baabi saa da no a nyame akyi ɔkra no firi ne nsɛ ɔsɛ anadwo yi a wɔneapa wɔatitia me na wokra so wokra moti no hyehyɛ wakye na wokra Jesus. Onya power didi ame. Ekwambido. Shisha waje. Erade green fa yenkra ho se yenkra no ehimfa na gina. Anope bia na adwuma no ekofiye. Wo se sai nia be yi no ebia
na ɛkɔ so yie ebi ana no pay kwa no sika wanya no last week nyinaa wanya ne saa enti obi hu a obeka sɛ Uchema na ka wo sɛ ka yɛ David so ba na so akoma so wanya nti ahobrasie a so wanya nti ano pɛ Yakobɔ asɛm aba wo nkyɛn mentie na ebiri makoma na ka ɛwɔ sɛ ka ahenie no ɛtena so ni fie daa na so so wanya akoma kro no a odi wo adwuma oyem onim sɛ